Leviticus Tidu. Na Aaron ma Nadab ni Abihu fifa won jaso ade. Na wodi ogya gugu mu. Na wodi aduhwam gugu so. Na wodi ananaja a onhye won ho mraba Awurade anim. Na ogya firi Awurade anim be hye won. Na wowu Awurade anim. Na Mose ka kyerɛ Aaron sɛ, "Ɛno no de Awurade ka sɛ, wɔne a wɔtwe primi no mu na mɛyɛ me ho kronkron. Na ɔman no nyinaa anim na mɛhyɛ me ho animuonyam." Na Aaron yɛ koom. Ɛna Mose frɛ Aaron ne Janua barima Usiel ma Misael ne Elsafan bae. Na ɔka kyerɛ wɔn sɛ, "Montwe mpini na mommɛsoa mo nuanom no mfiri kronkronbea nim nkɔ nsraban no akyi." Na wɔtwe bae bɛsoaa wɔn ntaadeɛ mu. Di wɔn kɔ nsraban no akyi sɛdeɛ Mose kaeɛ no. Na Mose ka kyerɛ Aaron ne ne ma Elieser ne Itamar sɛ, "Mompɛ sɛ mo ti, na monsunsuan mo ntaadeɛ mu, na moanwuwu. Na abufuw amma asafo no nyinaa so. Nanso mo nuanom Israel fie nyinaa nsu ɔhye a Awurade ahyɛ yi. Na momfiri Ahyiae Ntomadan no ano nso, na moanwuwu. Ɛfiri sɛ Awurade sra ngo no wɔ mo so." Na wɔyɛɛ sɛdeɛ Mose kaeɛ no. Na Awurade kasa kyerɛɛ Aaron sɛ, "Wo ne wo mma nyinaa, ansa na mobɛhyɛne Ahyiae Ntomadan no mu no, monnom bobisa anaa nsa biara, na moanwuwu. Ɛnyɛ daa ahyɛdeɛ, mo awo ntoatoasoɔ nyinaa mu, na moahunu ade kronkron ne adeɛ a abusuo ne adeɛ a ɛho teɛ ne deɛ ɛho nteɛ ntɛm nsonsonoeɛ. Na moakyerɛkyerɛ Israelfoɔ ahyɛdeɛ a Awurade nam Mose so ka kyerɛɛ wɔn no nyinaa." Na Mose kasa kyerɛɛ Aaron ne ne ma Elieser ne Itamar wɔkaeɛ no sɛ, "Momfa Awurade gya afɔdeɛ mu aduane a ɛkaeɛ no, na munni no apiti afɔrebukyia no ho, ɛfiri sɛ yɛ akronkronneɛ mu ade kronkron. Munni no deɛ ɛhɔ yɛ kronkron, na yɛ Awurade gya afɔdeɛ ho kyɛfa ma wo ne wo mma, ɛfiri sɛ saa na wahyɛ me. Na ohim yɛ ne ne mma soɔ srɛ no, munni no deɛ ɛhɔ teɛ, wo ne wo mmabarima ne wo mmammaa nyinaa, ɛfiri sɛ ɛyɛ wo kyɛfa ne wo mma kyɛfa a wɔde ama mo afiri Israelfoɔ asomdwoe afɔdeɛ mu. Masoɔ srɛ ne ohim yɛ na wɔmfa nka srade a wɔhyɛɛ no ho mmra, na wɔnhim no ohim afɔdeɛ Awurade anim. Na ɛnyɛ wo deɛ ne wo mma deɛ nyɛ daa kyɛfa sɛdeɛ Awurade hyɛeɛ no." Na bɔne ho afɔdeɛ papo no, Mose hwehwɛɛ no ara, na hwɛ wahye no. Na ne bo fuw Aaron ma Elieser ne Itamar wɔkaeɛ no, na ɔkaa sɛ, "Adɛn nti na moanni bɔne ho afɔdeɛ no wɔ kronkronbea hɔ? Ɛfiri sɛ yɛ akronkronneɛ mu ade kronkron, na ɛno na wɔde ama mo sɛ monsoa asafo no mmusua no, na mompata ma wɔn Awurade anim. Hwɛ, wɔamfa ne mogya no amma kronkronbea dan no mu. Anka ɛsɛ sɛ mudi ne kronkronbea hɔ sɛdeɛ mehyɛɛ mo no." Na Aaron kasa kyerɛɛ Mose sɛ, "Hwɛ, ɛnnɛ wɔde wɔn bɔne ho afɔdeɛ ne wɔn hye afɔdeɛ aba Awurade anim, na ade a ɛte sɛ yie abɛto me. Na sɛ midi bɔne ho afɔdeɛ no a, ɛbɛsɔ Awurade ani anaa?" Na Mose teeɛ no, ɛsɔɔ n'ani.